Nipa biara a ɔwɔ ateasefo asase so biara na obetumi aware wo. Ɛnyɛ nokorɛ da! Ɛnyɛ nokorɛ da! Awurade gye me! Papa gye me! Ɛda ase. Asɛm bi ha me. Asɛm bɛ na ha wo. Kasa, me nua no kasa. N sɛ mmara so sɛ ɛnkyɛ na meba abɛware. Menim sɛ ɛyɛ asɛmpa. Nso mesɛ suro akyiri. Ɛ. Sɛ ɔyale no ana? Ane, wonim. Oh, ɛno deɛ, ɛno deɛ ɛyɛ asɛm papa. Eh? Biribi na obɛsi. Sɛ bɛrima no wonya awale no na sɛ wɔde ne ho ka wo a, biribi na ɛbɛba bio. Hmm? Ɛkyerɛ sɛ din anaa dɛn? Sɛ ɔbaa te sɛ me, mekɔ kɔda a mɛda asɔre bi anaasɛ nsuo agu me asɛ obi ne mmabaa ba abɛda. Ɛde ne obi bɛkɔ akɔ akɔ ware. Ɛkyerɛ sɛ mu nyɛ bebree. Me deɛ me nkɔ ama deɛ anka megyae awadeɛ no. Woyɛ dɛn? Me deɛ megyae. Wogyae? Mengyae sɛ. Ɛ mɛnkasa wogyae awadeɛ no. Nanka. Na wonim bra bɛ mpa bra nsa na wonya awadeɛ no. Mm. Wosi ɛna wosi wogyae. Bere bra mba amane amba. Ei mɛnkasa wopɛ wo mpo bɛwale. Adɛn? Bɛma. Bɛsi bibie na ɔbɛba. Adɛn wosu akyi ana? Mm. Ha? Bɛma mfa no ho ka ho nti na still na yare na ɛda so wɔ no. Bɛma no de ho ka pɛ ɛmɛ biem. Wobɛhu sɛ ho bɛsi ho so. Afei na wohu sɛ yes, nsusu ayɛ dɛn awura mu. Woayɛ nipa. Now no deɛ, now no deɛ bɛrima no nyɛ hwee deɛ. Wohu sɛ yes, wohu bɔde sɛ ɛyɛ personal. Biribiara ayɛ dɛn ɛmbɛhyɛ wo mu. Wohu, nti meka tie, tie, na so pam. Bɛrima wogye di. Ah, me deɛ mesuro o. Wosuro den, biribiara na ɛbɛsie. Me na me nua no. Sɛ woyɛ ade na sɛ wowura baabi ne ade no ɛnkɔ yie a, mɛka kyerɛ sɛ Sister baabi a wura no deɛ ɛmmoa wo. Eh? Di Nyankopɔn di. Wia bɛyɛ biribi na obɛsi. Eh? Nya bold. Ɛde ee ɛde ɛde ee. Eh? Me me ti mu ntene me. Wohu? Adeɛ no a merekɔ no nyinaa me ti mu ntene me o Birdman. Sia sɛ. Ɛnyɛ m'adwene na meka kyerɛ wo. Sɛ sia sia o mpene. Ɛdɛ nka mebɔ ato agu. Wobɔ dɛn na ato agu? Atena me baabi. Wobɔ ato wobɔ dɛn na hwɛ. Wopɛ wo mpo wopɛ wo mpo bɛwale no biribi na obɛsi. Ha? Sisi wogyina hɔ yɛ virgin. Bɛma mfa ho nka wo. Ɛno sɛ yale no ɛda so wɔ no. Oh, wɔ baabi a wosɛ wosi so na sɛ bɛma mfa ho nka wo a, yale bi tumi ba wo so. Ei, Yes! Na virgin biara da sɔre a na ne ho agu nsu. Ɛyɛ Na ayɛ sɛ obi ne wada. Ɛyɛ nokorɛ na ɛyɛ nokorɛ. Bɛma mfa ho nka wo nti ɛnti na ɛyɛ saa no. Saa. Hwɛ. Wode abusa virgin. Hwan deɛ na wahu? Wo sɛn? Hwan deɛ na wahu? Ah, na adɛn sɛ bɛ ɛyi ɛyi ante amanda na ɔne ɛyi ne kun di nkɔmɔ sɛ mete. Tí wɔn ɔsɛ yɛ virgin no na ɔbɛma nfa ho nka no ɔwɔ asa na na ɛyɛ no. Saa. Ti bɛma no nka ɔpɛ bi yɛn ne mɛ bi mu. Ne nyɛ saa na nipa bere o nipa bere. Ɔda se nyɛ nyɛ sɛ debi asɔre na wokɔ ba na wo debi debi nyɛ saa. Yɛ po yie. Wode nka mi gya yɛ tena. Gya mi mɛ nyae debi mɛ nyae. Hmm? Ate? Gye di. Yes. Ɛne mama me ma awale makɔ ho asua mu degrees nyinaa me de sɛnea awale teɛ. Ah, yɛka biara sɛ sere dɛ sɛ sere yɛ dɛ yi. Eh, meta wɔkyi. Hmm? Asɛm ba a, ɛnyɛ mi ɛyɛ wo. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Ee, ɛnyɛ deɛ tumi ɔdɛ. Ɛɛ, deɛ ɛna na ɔtwe saa no. Kuma, wohu sɛ Kuma, nkɔmmɔ a me ne wo ba bɛdi no Kuma, ɛno kwan mpo sɛ me ne wo di saa nkɔmmɔ no. Mesua na m'akoma no, mehwɛ na sɛ worekyea a, ɛwɔ sɛ me na metena mu. Ɛnnɛ menhwɛ m'abɔnten so nni metena mu. Menenam abɔnten a, amanfoɔ ka wo ho nsɛm bebree but wonyɛ koraa me me dea no, me na ɛwɔ sɛ meka kyerɛ wo Kuma. Sisi a ne me bra tena ɛhyɛ ase a mo wareɛ kɔ 5 years ni baabi ama ɛ na wobɛgye sisi me 2 years na sɛ mo twe mpena kakra nti sɛ woka sɛ wokan ne nyinaa kuma ɛkɔ 5 years sɛ wahu wobaa yɛ bra bɔ mi wo nti sɛ me bra wɔma yɛ sika Me bra sɛ na ɔnhwɛ yɛ ba wakoma pa a wode bɛka me bra ho nti sɛ ho tɔ me nti ɛkoma sɛ mehwɛ sɛ mehwɛ ama me bra bɛgya wa pɛmpɛn ma ne nsi sɛ sɛ me bra bɛka sɛ ɔbɛgya me me bra ne medi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ a me bra ne me di ne deɛ, Akumaa, me bra ɛfa ne ho adwene ɔpɛ sɛ ɔgyaa me. Kɔsɛ ɔse wahu sɛ wontumi mfa ba bia mma. Ɛna abusua nso ɔbaa yɛware wo na sɛ ba bia mfiri mu amba a, woayɛ sɛ tonturawa. Mfasoɔ bia nni. Ɛna woware bɛrima ɛno ara ne sɛ wawo mma mo ara ne mo abusua. Nti wontumi mfa me me mma mmɛyɛ w'abusua. Ɛna me bra nso wanyini waduru ne mpanin mfie so. Nti ɔne me di nkɔmmɔ bi sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔgyaa wo. Na mesɛ ne reason ɛyɛ dɛn? Ɔno nso ɔwɔ hɔ yi, ɔne wo ntumi nna. Fakyɛ me sɛ menka. Nka wei yɛ wo ne wo kunu kokoa mu nsɛm. So akuma na menka. Ɔse sɛ ɔyɛ sɛ ɔne ɔba abɛda biara na biribi apagya no akɔ abɔnten. Na mpo moda a ɔte sɛ wo ne obi da wɔ daeɛ mu. Wogye ho ankasa. Wada no na wogye ho. Wo mpo na wɔte ne sika aware no. Wo ne no nyɛ biribi saa da. Na ɔse deɛ atwa no awoɔ koraa mpo woyɛ aduane wɔ kitchen no ɔbɛhunu sɛ woakontro mu sei na ɛno nso saa ngye ho a wotumi kunturu yɛ position sei akumaa na wokye ho nti me bra sɛ ne nyina ɔno no hu ne sɛ wontumi mfa baabi ama na me bra saa mpanyin nsɛm yi ne nsɛm a me bra keka kyerɛ sɛ nya spiritual marriage. Akumaa mentwa w'ano. Deɛ wo bra ne wo aka nyinaa ɛwom. Wate ase? Medɔ wo bra, ɔno nso dɔ me. Ɛnyɛ deɛ mepɛ ne sɛ mɛba awareɛ 2 years a mennya ba nto me yam. Wate ase? Nka ɔbaa deɛ, ɛdeɛn, w'animuonyam ne awareɛ. Woba awareɛ a, ɛwɔ sɛ wowɔ na abusua no mu tere. Nso yɛnyaa no saa. Nkumaa, me ne wo rekasa yi, makyini akyini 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 akyini, mennim baabi a mafa, memfaeɛ. Ɛna mennim akwankyerɛ nso deɛ mayɛ bi paa. Na sɛ wo ne sɔfo ayi sɔfo sɛ sɔfo Alasta kɔ asɛ wokɔ asɔfo Alasta asɔre wo ne ne ni ho nkɔmmɔ yi. Akumaa, akwankyerɛ bɛn na sɔfo Alaska ne me nyɛeɛ? Mpaeɛ bɛn? Akwankyerɛ bɛn? Mennim deɛ Sɔfo Alaska ne me nyɛeɛ ɛmfa asɛm wei ho. Nkumaa, Sɔfo Alaska aboa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma wei nyinaa asuo bɛtwa, nso yɛnhu mu siberɛ, yɛnhu baabi a asɛm no ɛrekɔ akɔ akɔ akɔsi. Nkumaa, yɛse yɛyi wo baabi a, kɔ baabi. Ɛntena hɔ sɛ wobɛtena hɔ paa ma nneɛma afa w'ase deɛ. Wode fa soro na ani yɛ kuma fa fa fam. Sɔfofoɔ no wɔabu kuma. Sɔfofoɔ no wɔabu. Sɔfo me menim sɔfo bi a kuma. Sɔfo no yɛ tatawe papa. Sɔfo no waben a wɔrehye. Na deɛ wohia ne sɛ wobɛma me mmerɛ kakra na mato me bo ne sɔfo no adi nkɔmmɔ na ɔne nkwa akwankyerɛ atoto fam ama wo. Mema wo nansa. Nansa wobɛnyem na wobɛka sɛ nkumaa manka ankyerɛ wo. Sɛ sɔfo Alasta na ɛnnim n'adwuma a, sɔfo foforɔ wɔ hɔ no nso waben. So wate aseɛ? Nti akumaa, sɛ wobɛma wo kwan ama me de woakɔ me me sɔfo no a waben no hɔ nko adeɛ akumaa, wobɛka sɛ manka nkyerɛ wo nansa pɛpɛpɛpɛpɛ wo ne me bra bɛda na moda yɛ mo nhyia mobɛnyem. Wopa bɛ. Kwabena Tenka. Aberante, bɛn me kakra. Nti pɛ sɛ wonim baabi ana? Me deɛ menim wo, na mmom deɛ wasoma me ne deɛ onim wo. Woyɛ mogyafoɔ da wo na ɛyɛ mu no, na wonim wo. Mpo wo papa yɛɛ sɛ wobɛbu ato kwan ano ohuu sɛ wo na abɛba. Na ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ. Yano asɛm bɛn nsɛm pii anaasɛ ahoma. Wo sɛ nsɛm a wokeka yi deɛ. Ah. Problem wɔ mo fie papa. Me fie. Wobɛtumi amma hwɛ mo fie hɔ. Ah, efie no no ne si wei. Ada ɛdɛn nsɛm na wɔ fie a? nua baa bi. Yɛfrɛ no Austin. Ah, yeah, me nua baa. Adɛn sɔfo ayɛ dɛn? Ɔne ne kunu na ɛte. Ɛboa. Ah, wawale ɔne ne kunu te yɛ. Ɔwɔ problem. Ah, frɛ no ma me. Saa. Pacho sɔfo, bi betumi adi nkɔmɔ anaasɛ memfrɛ no nankasa mmra. Mepacho frɛ no ma me. Sɛ nka obetumi aba koraa nka m'ani bɛgye ho. Hello. Sister. Ah, okay, okay. Ah, okra oba ha. Ah, any any movie any place here. Hello. Antoria para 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 para. Oba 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 ha. Nyame animuonyam na ɛda adi no, ɛna wɔgye ayɛ fie yi mu dea. Ɔsɛefoɔ no mpokyerɛ a wɔde mo agu mu nyinaa no, ɛneɛ ɔsɔfo Kwakye na ɛgye wɔn afiri hɔ, ɛsiane sɛ ɛno na twedeɛ mpo Nyankopɔn asoma w'akoa so wɔ mmara mɛyɛ. Awieɛ berɛ mu me na Nyankopɔn ayi me sɛ mengye ne mma mfiri wɔ sɛeɛ mu, mengye ne mma mfiri wɔ mpokyerɛ mu. Ɔsɛefoɔ no fidie a ɛwɔ sum a ayiyi wɔn no, yɛnhwinhwɛn. Asɔfo mpakyɛ o, mpakyɛ na o branch na wɔn fa. Mini branch. Oni branch. Ɛsiane sɛ onipa ba no ni baabi a ɔda. Na mmom baabi a ɔbɛkyerɛ no no, ɛhɔ na ɔkɔ. Aish. Mpakyɛ wo tee fa. Onipa ba no ni baabi a ɔda, na ɔni baabi a ɔte. Hmm. Jesus so ɔba. Mate. Na wankasa waware? Oh. Aware deɛ me nso me me sua. Menya nware. Wosua no wanya sɛn? Oh. Wɔ 19 years. 19 years. Na woyɛ di adwuma? Oh, meyɛ shoemaker. Woyɛ shoemaker. Hmm. Na ɛyɛ wo sɛ adwuma a ɛwɔ sɛ ɔyɛ no no? Ɛɛ, ɛno na m'ani gye ho. Ɛno na w'akyi mu. Ɛɛ, ɛno deɛ, sɛ nyinaa na mebɔ mpaeɛ sɛ mɛyɛ sɛ adwuma. Wosua nyinaa adwuma a wopɛ sɛ wobɔ mpaeɛ nyinaa ne sɛ, sɛ woahu haw no a meka ho asɛm no. Shoemaker deɛ ɛfata wo sɛn? At least anka woyɛ mate koraa a, ɛnyɛ bad. Sister. Sɔfo mi wa na sɔfo yi me ba na mehyia no kwan ase na ɔbɔ odin sɛ sɛ mesi bu odin mesi di odin Austin ɛɛ ɛne sɛ ɔsɛ memfrɛ memfrɛ mmra na mefrɛ ɔsɛ ɔkura ɔba ɛɛ Maame yɛfrɛ me sɔfo Kwakye me na Nyankopɔn ayi me sɛ mengye ne mma mfiri mfokyire mu ɔhaw amanneɛ nsu nkɔdaa dɛm awieɛ berɛ mu na meretwam na mihyia aberante yi. Mihuu no a na biribi kye me gyina hɔ na ɔkyerɛ me sɛ memmɔ ne din. Na me nso ɔma menhwɛ fie. Mehwɛɛ fie ha na na mehuu sɛ wote esum bi mu, wote amanneɛ bi mu, wote nkɔdaa bi mu. Ɛduru anadwo a, na asɛ deɛ sunsum bi ne wo abɛka. Ɛnam so koraa ma akunu pɛ sɛ wɔgyaa woɔ. Ɛsiane sɛ wɔse ɔwura mukaase anaasɛ ɔwura kitchen aba a, Ɔbɛba na wodi feelings. Ɛnneɛ wotumi butu hɔ na woma doggy style no a, wokyɛn kraman no korɔ ɔde adeɛ no baeɛ no. Ɛnneɛ ɔma anaa so sei na ada hɔ na wobu mu a, wokyɛn nkɔkɔme. Ɔno koraa ɔne wo da a, ɔnhu saa adeɛ no. Nti wɔbɔ ne tirim sɛ ɔbɛgyaa wo. Ɛsiane sɛ wɔni gye wɔni gye sunsum mu nna ho kyɛn wɔn no na ɔno wɔ ase ateasefoɔ asase so. Nti ayɛ ɔhaw ama wo. Hmm. Sɔfo mentwa w'ano. Watwa. Yɛ saa pɛpɛɛpɛ. Ɛneɛ watwa. Amane a mewɔ mu no no. Nokorɛ. Menim deɛ mayɛ. Sɔfo. A saa amane a koraa makɔ awareɛ. Amaneɛ wei abɛsoɛ me. Mete hɔ mamfa bɛɛma da ɛna mede kɔ awareɛ. Woyɛ virgin. Hmm. Na wonim sɛ wonam hɔ sisi yɛ no sunsum di w'akyi. Sunsum bɛ. Sunsum di n'akyi. Sista bɛgyina ano abira. Sista bra bɛgyina abra. Obiara nso ngyina m'akyi sɔfo. Yɛka ho ho asɛm. Obi akyi. Wososo pɛ sɛ ɔde w'ani kan ehu. Nyankopɔn nyɛ biribi abere a wɔnna n'adi nkyerɛ na ɔda no adi kyerɛ so a, na kyerɛ sɛ wasɛe no. Na ɛsiane sɛ mende me ho na ɛnyɛ me na mede me ho yɛ adwuma nti, mɛbusa sunsum no ɛkwan korɔ ɔfaa so ɔbɛdi mu na wakyerɛ akwankyerɛ korɔ wɔ. Sunsum deɛ yɛ ne wo wo twaka bɛn na ɛwɔ. Na sɔfo na sɛ sɛ sunsum kura sɛ ne nua bɛɛ gyina kura sɛ wɔfa no kura no kahyɛ kyɛ kɔndɔm wonyɛ ne ho adeɛ. Sunsum deɛ wobɛfa me sɛ. Wo ne nta worɔ saa. Sunsum wapɛ me wapɛ me ama mapɛ na wabɛfa me. Sunsum mu asɛm ne mu tia. Sunsum bɔne a wodi wɔ bɛɛ yɛ akyi. Mebisa wo sɛ ɛdeɛ na abena yi de ayɛ woɔ? Ɛdeɛn na wayɛ wo nti a wodi n'akyie na wo ne no reda wo sunsum mu? Wo ne no reda ma no yi atenka mfiilie. Wofrɛ me honhom bɔne. Sesei a na wobɛkɔ no deɛ a, yɛbɛgya no baabae na yɛate agyina na mene wako sɛ meti pɛn so. Fa anidie ma deɛ anidie sɛ no. Biribi na ɛkura wo no, yɛntwerɛ wɔ mu sɛ fa Kaesar deɛ fa ma Kaesar na fa deɛ wosom no so no deɛ fa so fa ma no. Ɛdeɛn na wobu m'ani tia? Anidie no nti na mebisa wo sɛ, ɛdeɛn na ababaawa yi de ayɛ wo nti a wodi n'akyi? Nti deɛn nti na wofrɛ me honhommɔne? Mayɛ wo biribi? Mebaeɛ meteɛ wo nan so, anaa me ne wo anya asɛm? Enti wode sɛn na memfa wo din mfrɛ wo? Mede bɔfoɔ. Ɔbɔfo tuntum anaa ɔbɔfo fufuo? Bɔfo kɔkɔɔ. Ɔbɔfo kɔkɔɔ, kasa na mentie wo. Me nso sɔ wo so. Hwɛ, ma menka asɛmpa nkyerɛ wo. Ɛsɛ asɛmpa wɔ tia. Ɛyɛ ɔse ne ogyina hɔ no. Wɔyɛ me dehye kronkronkronkron. Ofiri m'akakye. Onipa ba, sɛ mede wo kɔ akyiri a, mpanin sɛ wokɔto sɛ nkurɔfoɔ mmienu gyina wo ko ntɔkwa a, ɛmmisa sɛ ɛyɛ dɛn, na mmom bisa sɛ n'ano asɛm no ɛyɛ dɛn. Abofra yi, wɔni ne ɔse bɛgye firi m'asoɛeɛ. Wɔyɛ me dehye kronkronkronkron. Meka kyerɛ wɔn sɛ wɔbɛwo na wɔanya ba burom, na ne nyini mu no, me ankasa mɛware m'adeɛ. Nti ɔgyina hɔ no, wɔyɛ me dehye a mentim no nnyaa no mma obiara saa kwa, kɔsi sɛ Deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ no, wɔyɛ, ɛfiri sɛ mpanin se, baabi a adeɛ no da no, woamfa anhyɛ hɔ a, ɛyɛ a na ɛfiri tɔ. Enti wei deɛ, ɛnyɛ adeɛ obiara bɛtumi aware no, kɔsi sɛ me ankasa mɛgye mu ama nnipa. Hmm. Austin, mepɛ kyɛ o, ma mebisa wo na, mo awofo wɔ he? Ɔmo awu nti ɛka yɛne yɛn nana yɛn nana ɛte ɛne yɛn nana nso afiri. W'awofoɔ no ɔmo anka biribiara ankyerɛ mo abere a mosua no? Dabi. Yɛn nana nso anka hwee. Na mama anka biribiara ankyerɛ wo? Ɛneɛ deɛ ɔɔka nie, sɛ woyɛ ɔhemaa. Ei, ɛwɔ yɛ yɛ ni adeɛ o sɔfo, yɛ di adeɛ wɔ yi. Ɛsu asiri bia mu, ɔsɔfoɔ mo mo aso nte, ɔba. Yɛreka honhom mu asɛm, mo nso mopere anisoɔ. Honhom mu, woyɛ ɔhema. Meyɛ ɔhema wɔ he? Esiane sɛ wo na ne w'agya kɔgyee wo firii nsuo mu. Ei! Na nhyehyɛeɛ a wɔn ne wo, ɔne ne wo maame no anaasɛ ɔne w'awofoɔ no kɔeɛ ne sɛ, sɛ wonyini a, ɔno ara na ɛbɛware wo, ɔmpene mma obiara nware wo. Na ɛsɛ. Hyɛ mo Yesu din mu. Hyɛ sɔfo sɛ sɛn? Sɛ sɛn? Enti megyina meyɛ nsuo ba. Na mebisa wo, Yesu din no yɛde twitwa adeɛ mu? Ne yɛ de yɛ dɛn sɛ. Woyɛ so ba honhom na wo honhom na wo. Woyɛ so ba honhom na wo. Ai ɛnyɛ nipa mmienu na ɛwɔ me. Yɛreka honhom mu asɛm, mo nso morepere n'anisoɔ. Yesu din no yɛmfa ntwitwa adeɛ mu, ɛnyɛ saw blade. Na mmom deɛ adeɛ no da no woamfa anhyɛ a, ɛfiri kɔ. Ɛsiane sɛ na mo awofoɔ repere sɛ wɔbɛnya ba nti, wɔtiee nhyehyɛeɛ a na ɛwɔ hɔ. Enti nyɛ wo mfomsoɔ. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ, sɛ ɔyɛ ne dehyeɛ no nko ara deɛ, nipa biara a ɔwɔ ateasefoɔ asase so biara na ɔbɛtumi aware no. Ɛnyɛ nokorɛ da! Ɛnyɛ nokorɛ da! Awurade gye me! Papa gye me oo! Awurade gye me! Wo ba de me! Papa me nyɛ nsuo Na bɛrima no koraa no, pɛ na ɔpɛ n'asɛm, na wɔyi no afiri ateasefoɔ asase so. Hwɛ! Obi ba, wobɛku no. Obi ba, ne yɛde aba abɛto me so. Na afa ketewa te sɛ mabɛyɛ kuna. Bra, ɛfɛ. Ɛnyɛ hwee, sista, ɛnyɛ hwee. Wate? Maame, Ɛnyɛ hwee. esu no deɛ wobɛsu no kwa, ɛsiane sɛ woyɛ honhom bi yere. Sɔfo twitwam ma me wate. Sɔfo sɛ wobɛtumi. Sɔfo twitwam ma me. Ɛnyɛ m'asɛdeɛ, agye sɛ mebusa deɛ ɔsomaa me. Sɔfo ɛne busa. Ɛne ha yi ara, sɔfo busa ne ha yi ara, wate. Ne twitwam ma me wate. Sɔfo mempɛ. Mempɛ da. Ɛdeɛn ne hemaa? Ɛdeɛn? Ɔhemaa fo bɛn no no? Mentimi o, mentimi. Back, back, back to sender. Mempɛ, mempɛ. Ɛne ɔbɔfo kɔkɔɔ yi. Ah! Ah! Ma mma wo nto sɛ. Afenaa no se wɔnim. Ɛkwan koro a ɛfaa soɔ nti ɔbɛsrɛ wo sɛ nka ɛbɛyɛ a gyaa no na ɔnde ne ho ɛsiane sɛ sesei waba ateasefoɔ asase so. N'ani gye sɛ ɔbɛtena asase yi so na wawe ntini no bio. Ɔntumi nnidi honhom mu wɔ aberɛ a ne honam akwaa no nyɛ den yie. Enti ɛdeɛn na ɔbɛyɛ na wagyaa no na ne ho atɔ no na watumi awe ne ntini afiri ne mu? Onipa ba, woayɛ adeɛ na menu sɛ ɔne me bɛtwetwe ka mɛkyerɛ sɛ pata papioto wei yɛde mmara ɛna worɔ ɛyɛ sɛ wabrɛ wo ho ase wonim de na wokɔ so ayɛ w'adwuma sɛ yi a wobɛyɛ kɛseɛ kɔsi sɛ wobɛyɛ kɛse paa Na mmom deɛ ɛdi hɔ nie, sɛ ɔbɛtumi akɔpae me afiri no so na wade ne ho a, deɛ ɛdi hɔ nie, mehia odwan fitaa a ɔtwa dua baako, nkokɔ mmiɛnsa, etu aboba, ɛne bese kɔkɔɔ ne bese fitaa. Mm. Mm. Mede kawa bi ahyɛ ne honhom mu ahinta. Wɔyɛ saa nneɛma wie bi a, asuo bi a ɛbɛn wɔn bi wɔbɛtumi akɔyɛ agu mu. Hia ne sɛ sɔfoɔ bɛdi akyire na wɔakɔyi saa mmusuo wei. Bɔfo kɔkɔɔ ɔbɔ me din a, obi abɛgyina yɛ biara mɛsɔ mu. Na firi hɔ kɔ no, me ne no awie. Tɔma bi de n'asene owie a wɔnte mfiri hɔ. Sɛ wɔante mfiri hɔ deɛ a, ɛte sɛ Wɔato aboba de abɔ ɔsono ataaso. Akwankyerɛ no akyi nyinaa koraa no, ɛnyɛ adwuma. Nti wɔpɛ no yie a, odwan, besi fitaa ne kɔkɔɔ, nkokɔ mmiɛnsa, atu aboba mmiɛnsa. Ɔpae afiri me so. Menni ne ni asɛm bio. Joe Austin, mema no ato sɛ, sunsum a ɛdi w'akyire reyɛ nsuo sɛ, Esiane sɛ w'awofoɔ bɛgyee woɔ nti, ohia odwan fitaa a wɔtua padua. Hwɛ! Sɔfo. Mm. Ɔbɛwe anaasɛ ɔde bɛsa? Nkokɔ mmiɛnsa. Ei! Ne nsuo nso gye saa nneɛma no. Etu aboba mmiɛnsa. Ei! Bese kɔkɔɔ ne bese fufuo. Sɔfo wei deɛ nya. Fa kɔyɛ n'amammerɛ ma no ansa na watumi asian afiri w'akyi. Kyerɛ sɛ, wode kɔpae afiri wo so. Ɛno no firi hɔ a, ɛsiane sɛ woahyɛ ɔkawa wɔ honhom mu nkwawa no bɛyi. Na ɛno firi hɔ a, tɔma bi nso da w'asene. Sɔfo, tɔma bi anda m'asene. Ae, yɛreka honhom mu asɛm, wo nso wopere no anisoɔ. Saa nneɛma no nyinaa bɛyi afiri ho na woade wo ho. Na feeling koro a wopɛ no asase yi so no, wo nsa aka. Ɛno deɛ, ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛnyɛ me na mɛgye wo. Saa odwan ne saa nkokɔ no a wɔka sɛ yɛbɛtɔ. Yɛtwa mogya no wie a, yɛbɛtumi de abɛdi awie anaa so. Ɛna pɛ sɛ misa wo. Akyekyedeɛ wɔ hɔ, ɔpɛ ne mogya dodoɔ a, ayɛ a na nsuo na yɛde fra mu ma no. W'ankasa woakɔdi fenfenmadeɛ, yɛrekɔ akɔkum. Wo sɛ ahu asikyire a, ɔsɛ mekɔka mahwɛ. Wo ti yɛretwa afiri so, na yɛde ahoma asɔ wo kɔn a, wopae sɛ wo ti pae. Maame. Austin. Mawie m'adwuma. Deɛ ɔsomaa me no, n'adwuma na mayɛ no. Mawie. Onipa ba, sɛ wobɛtie asɛm no na wode ayɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛsɛ mu no, ɛbɛboa wo ankasa. Edin no yɛ Sɔfo Kwakye. Twedeɛ mpo Nyankopɔn na ɛde ma ba awieɛ bere mu sɛ, baabi a adeɛ no da no, baabi a nokorɛ no da no, yɛmfa nto. Mengye ne mma mfiri mpokyerɛ mu, ɔhaw mu, musuo mu ne asiane mu. Menka nokorɛ nkyerɛ onipa ba, ɛsiane sɛ onipa ba rebrɛ. Onipa te haw mu, onipa te nsu mu. Maame, tie na yɔ, na yɔ no saa. Sɔfo yɛbɛyɛ, wate, yɛda wo ase paa. Na sɔfo bakyɛ na ɛyɛ honhom no ɔte hefa? Ka mehu ne fie a ka mete. Saa. Ka me ara me ne no kɔdi nkɔmmɔ one to one to. Ah, okay. One on one bi. Okay. Eh. Ɛne ɛtwɛn ɛda a yɛbɛkɔ akɔyɛ saa amammerɛ no. Wobɛhu no. Mehu no. Ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ wo. Na w'ankasa w'ani sɛ ehu honhom no a, ɔbɛn bɛbu ama wo. Na woabu sɛ adɛn na honhom ho ɔfɛ na wote sei. Nso tirim a honhom no a ɔretaataa no ho fɛsɛ na sɛ mesu ne mu a honhom no menim no ɔka fo ɔka fo paa sɛ ka mehyia sɛ ka mehyia mehyia na ho mehyia na.